Abusia Bible say wanya ma onua no wanya ma me asafo awurade Adobewura MAJHS na afi ni primary say samre omuhia Ghana form wa omuhia aman ni nyina emo omanpanyini mo amoka biewo mo amonsam wo bie ni nyina ne se be ya adesuafo kokosua de na abusia eho ya akwa atwea ma wo mu omanka se tienti mo rematimi asibie edru pempenso bi ntino ne sente ombehia amonti na dai omu ye fundraising e de ape eye omanmu no kromu no any other phone nyina mwa nti abusua ensam ne de ebekoso amampanyifo ne bibekasa etitiri bekasa ne ntini bekasa krowra enso ebekasa ne sente na greater 1 TV de aba nti uso mu bia wo no so betimi e de first studio line so na ye de abre Adobewura for said yes ye pepepe sanse bisuan so no eno ne bibi enne ye de bu ewiase a ye we nti abusua kana na adwa chewa ho na afei ye mongram ne ehu de ani wanankasa etiem Fellow students, ladies and gentlemen, I greet you all. My name is Felicia Adkamensa. I attend school at Adobewura Primary. I am in class 5. The title of my poem is Riches in Ghana. Riches in Ghana, in the land of gold and diamond. When the sun rises and the heart resides, there is a beauty that shines too bright, a treasure hope of delight. From the mountains high
friend Mr. Juice Kwasi Sulemana. When I'm here, Adobewura DAJHS head teacher. Na alaka krani school no emutre nkwana doso. Nti akoba se esese nya dan bi man kra no atinam se de be ya omo beto won. Isa hunti na muhudie muhu. Ya pese e really fans. Na edana yesi na yenyu ni timi na enkwaya no yetimi achiche omumu ema class size na eba form se de ya enkwaya di sua na adeche na be ko so kama amaye onu nti ni edi sa adwuma yi Adam so muska be sma gbe se de na mo a for de baba de be di sisi ya ni ya cement ya de be to say ya be cast it down na afi de benya ade so fan ade abobo dan ni se de be ya ehyew no bitimi akofo mama ye de na musa ya sisi ya no yesa hia nkonya ana afi apono no ane mpoma no yekenya boga proof hihye mu abebo an kire ebere bia no ya na yeri aya na amanfo be gugu tunu ani ekosesa ya niam afiri nti nya boga proof hihye mpoma no mu a nso betumi abo aya ma ya yesi Anima be na amanfo ba wa bo ya anima bi ti say nkonya bo say ombo babo park ni so ado mo wura dama ko nsa nkonya na babo de ba china ni nyina gugu nti emoaye nti se nya sa boga proof hihye mpoma no mu a abebo aya ma abo nkonya no ba ana afi the cupboard e bu so mu ne ma ne man so amanfo so tumi ba be yi ya na ni chefo di ka se na bo di chefo o ba bi da well na say die kakra bi a asemi man MPC man chefo no ade musika wiye nti eno abo ay kakra enya sa ade anka chefo ko enya ba bi nda wo mo se chefo yi sika maness no ana brebia no omo da ma omo ha because omo dey use ka omo tua nti dad ye ho dey my papa now is 3-5 yeah so talent the madam is sitting here she said they are going to send it to 4,000 the madam is here the madam that is right nti han madam dey in fact as teacher for omo moaye Those closer to the board cannot see well because they are close to the board. Anything like this, they copy wrong things. And then when it is like that, there's always a lot of heat in the classroom. So concentration is not always it's very low. Concentration is very low. And besides, they copy each other. So if I don't know, and a friend, I'm sitting closer to somebody, I just look and then copy it. Which is not the best. My name is Sylvanus Launedune. Yeah, I'm the primary head. So in fact, we need philanthropics to help us with computers. Yes, because what we are doing here, we are going to cluster the new 2-classroom block with a computer lab. So we need computers, we need computer chairs, that bugger-proof. Because this is a Galamsey town. All ex-convicts, they are here. When they release them from the prison, they don't go to their hometown. They look for where Galamsey is and they come. Very last, I think it's about 2 years now, they stole our spraying machine. Yes, we locked the office the day break. We went and they used a master key to open the office and took away spraying machine, the one that they have been using on the farm. We have been using it to spray on the school compound. They have taken it away. As of now, we have not seen anybody to arrest. So I think in a nutshell, this is what we have. I am a crap say community now a woman. Esan Galamsey now mutu nintino. Omo bibia boy de. Ana ye wo na ye buy na ye chema fana de no. Ohun say wa me hand dan kwa Galamsey ni behind. Eti na single room a bibia anshem. Adwaye kra wa abonte ne toilet nyina no. Wonya no for kra ana 3,000 for 1 year. Ukonya de single room self container. And also kitchen can
and also 4,005. It's down behind the me crop say me kwa ba sa boso me miensa ansa na minya dan yesa na dan no bobo edi nti de me benya ya kurana ya de ma me 6,000 for 2 years and kra toilet enyim mini ba bia me no aduane eti ya community ha de aha teacher for you mo pa aye dan bo aduane bo so ye den me ne wo ka say kroma kwa yensie bank 20 cedis and this uberi dia I was only 100 cedis a day. Sebe, a teacher for quiet pay a yes. Ain't community had here. In fact, a damn boy at the okay. Your bungalow, Basasiano. I occupy by the space you are. Sabana by more. No, Bessimaya. I cannot bet me a pack with them. I am one and higher. Nasa, Tia Danka say, Nice about so many so I catch you in an educated Daika. Tiabasra abane say yes no oma boy na teachers bungalows no o mesi bin kan ho maye e pa chomi dindi ayabo Grace na dia obi a di ni me the sister la misi aya Adobewura aya na ye wo me aya na me free enti medam ase se mama makwanya se benka ohawa ana se de ye fam okuro yi mu no kore ye kuro mu hayi e mining area na ye hwe school na ukwa from crèche to JHS terrain. In fact ye wo how bebre efa classrooms no ho ukwa class wa class ba ko enipa be 70 no mu class ba ko em say ade a e ha adwen bebre ahokyere wo classroom ho enti yesra pa ya mampanyine ne ya mpanimfo a em say mo hwesa school hu dwumadie ho nsensem no yesra ma ne diem sanka mo moaye sebe ya mofra no ho be hare wo mo na omunso anya ahoto ne ahokeka ewo adesua no ho afenso wo ya kwan na ya kwan ne titiru ya kwan ne de anya kora em say mpanimfo a yeto yensafra mo a mo be hwe dwumadie isu yi mo ba ye the American mo be di madanse say ya kwan ne de ha adwen afenso ye senior high no kura nyame anim ni enkura ni hostel afenso so kwa class school no chese compound ho nye classrooms ya taas ni na kura waawai enti yesre pa say yampanimfo ya hawa ya wo Adobewura ha kese me challenge kese pa wo room pa eno no ya kwan ya school ya man school classrooms no ha adwen moaye enti yesre mo afenso ya network yetikuro imu yi obi be ku ya obuafo obi kura wo ba bi no be fro kwa network enti ontimi fro enti mesre mo a district assembly ne ya mampanyine ne mpanimfo a dwumadie we nyina hya mo nsa no manya akwan na de mesre se me gina kuro mpanimfo na nanom committee fo ne kuro mu bambofo nyina na mu asre se ye hia momoa tietia mo na mo so ntempara na mo moa ye se ne be ya ye naache ye mane daache nsoso fapem ebesi ya maye medamase ye friend Francis Parusu Adobewura competition mo mo so edamase se dwuma de zo ya tu ensa frem na maba se de wo kana kwa na sem de ayade a ayade se de pa anase ye hia de a ye manta ma ye famu we school kase wa ha ya senior high wa ha ya se edu se ye bia school na se ye admission na etimi admission ba se 500 nanso na makwai no ani accommodation 70 no o mbeduru anoma o mkwa o mabiem eji akwana sam de ani ya de hindie kase pa se aban ne boayen ana wo ya mayen ya nkamantema fo enke ni beje pa ya to so biem so yesra aban se na dawroma secondary school nesi wo no omra na o maboayen e kwa be so amampanyi mama na nkasa na sida no e de mayen na o sida no wie no na e day school anso day school de me hu na catchment area panse na o mantama na o senka de yekọ nanso obi fi takrade obi fi nkran obi fi sunwan ana o ha anam sada na bian kwa beda no anka wonti no o mu ba no mo endi asama mpanyi mama se wapade a na dawroma onke na ni mehwe Adobewura school da na o si ma Adobewura no
sɛ wama yɛ mmoa deɛ a ɛyɛ ahokyerɛ sɛ sɛ hwɛ wɔfrɛ yɛ tete wɔ mu a ɛne yɛ sɔde hu a ɛwɔ nkwan ne so yi a secondary school wɔ ha yi ɛbɛtumi aboa nkwan no ama ɔmo daakye no atumi akɔ nkae ade sɛ deɛ mu so no sɛ ɔmo yɛn akyerɛkyerɛfoɔ edu baabi a ɔmo ba na dodoɔ na pay transfer ɛkɔ edi ntwa adayɛ sɛm ayɛ problem ɛde ama yɛn ɛnam sɛ bɛ teacher for baabi ɔmo transfer no anka ho sinti no ɛno so yɛ ade sɛ de kɛse a ɛno so yɛde to ɔmo mpanyin anim etimi deɛ meda wase na nim sɛ aban so bɛba yɛ moa abɛboa Adobewura man kakra betimi aka ho that's your friend Domfe Emmanuel assembly member ba yen banbo ensema nyame adom Adobewura ha ye wo police post e wa ha de nanso so no wo hwe nkura a eban ekwan yi so wi atoma mponua nkura be 537 e wa atoma mponua no wo pe kwan a enipa dɔɔso pa abatuom ni bibia mu a ɛyɛ saa kwan so Adobewura ni amoa ntɔbɔso bontomu so ekwan yi so yɛ baabi a nipa wɔ pa amanfo atutu afiri baabi abɛtena ɛdɔɔso eti ama pressure bebree ɛwɔ police station ne ɛso police fo a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ kakra bi wo yɛ kwan yi so efiri amango ase ɛkɔka etuntuma na kronosem and robbers egyina kwan so na ɛdɔɔso pa police fo no yɛ yɛmoa ɛyɛ police barrier ɛwɔ hɔ ma ya ateso nanso so no emutwe yɛbɛsɛ ahia barriers no ebi ɛwɔ kwan no so ebi na afenso so no police personnel no so no saban bɛboa na nka wama dodoɔ na aba na etimi aboa ama saa nneɛma no yɛtimi ateso sesei yɛkuro yi yɛdɔɔso no so no na ama sabi enibɔne ɛsɛm yusu no so no ɛdɔɔso ɛwɔ ha sesei wote trending na ɛkɔ a winim red ɛyɛ dia ɛha yɛn kuro yi so no immigration for foreigners a abɛtenatena ha a ɔmo bobɔ bra bi a ɛnsɛm fata ne ade ni nyina no zaban betimi aboa na enubɔne nsɛm no ɔmatimi aboa atu aseɛ na afenso so no abɔneɛfo afifiri baabi aba ne ɔmo yɛ nneɛma nsɛm fata ne so no immigration personnel ne nso so atimi abɛtu ɔmo sesa gidi sɛ yɛn kuro yɛ ɛbɛn ha nyinaa benya so ɛmfasoɔ sɛdeɛ yɛnya mfasoɔ wɔ polisifoɔ no ɛso nti yɛbɛhia police personnel no ebebre na yɛasɛ hia police dan ne nso so ebi aka ho baabi a ɔmo bɛda baabi a ɔmo bɛtena ne nneɛma bebree ɛyɛ ade a ne nyinaa bɛka ho ɛbɛboa ama asomdwie ɛne yɛn bambɔ sɛm no atimi akɔ so yɛfrɛ me adutwum bɛma nana wansi wantimi ama ne mpanimfoɔ no bi ne me ɛna wɔto me sɛ memesi nanan deɛ meka ne sɛ sɛdeɛ yɛnyere nim sɛ Lucky Dube kura kan wɔ sɛ education is the key bɛbɛsrɛ aban sɛ ɔmɛboa yɛn ɛwɔ yɛ sukuu no sɛ aban bɛboa yɛ sukuu no ne yɛtumi hu sɛ sukuu mfasoɔ wɔ so a saa nneɛma no ɛkɔ so a yɛ galamsey ne adeade ne nyinaa ɛtoɔ bɛtwa ama nkwalaa no ɛsiane sɛ akwalaa bi wɔ onim sukuu ho mfasoɔ nti ɛma n'ani nye sɛ ɔbɛkɔ sukuu ɛna ɔhwɛ facilities nso a ɛwɔ ne sukuu mu no a ɛnyɛ fɛ nti ma nkwalaa n'ani nye ɛnɛ dwumadi a yɛdie yi nkwalaa no bebree ani agye wɔn a wɔn nkɔ sukuu no wɔn ahu sɛ wɔn kɔ sukuu na wɔn nso kɛka wɔn nuanom na wɔn yɛ biribi a ɛfɛ te sei wohwɛ SSC a wɔha yi a sɛdeɛ me nua no dii ka kaeɛ no sukuu no aban wɔayɛ adeɛ paa nanso akakra ɛsiane sɛ nkwalaa no ba yɛnya baabi nna nti yɛbɛsrɛ ne sɛ ɔmmoa yɛn na ɔnko yɛn mmoa na ɔmɛsi dormitories ɛma yɛ sɛdeɛ ɔmo ba a ɔmbɛnya baabi ada obi tumi de ne baba ɔba a wɔnya da ama no na wasa abɛyi no afiri ha yɛkwan no nso yɛ adeɛ a ehia paa obi wɔ nam kwan no so na ɔbɛduru a ɔsɛ ɛkwan no koraa nyɛ memfa me banko nti yɛbɛsrɛ aban sɛ wɔmɛko yɛn mmoa sɛdeɛ ɛbɛboa ma galamsey sɛm no ɛne nubɔne nom ne teenage pregnancy anaasɛ mperewanyinsɛn no ne nyinaa bɛfiri hɔ sɛ akwaraa no wɔkɔ sukuu na sukuu no di ne tiri mu dɛm a menyi ne sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma wei nti ɛsra ban sɛ ɔmako yɛ mmoa wɔ nneɛma bebree ho daa nsɛm no mesrɛ pii sɛ ano ɔden ɛsiane sɛ daa ho ɔden wɔ ha paa nti aban ɔmɛboa yɛn na wɔnsi dormitories ɛma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkwaraa no bɛnya baabi ada nti sɛ dan deɛ ho ɔden wɔ kuro dua mu paa woka sɛ wokɔ ha dan a ebi wɔ hɔ a ɛdan a biribiara nim toilet nim biribiara nim bɛsi bi a 20 million akwaraa wɔkɔfa 20 million wɔ he per year
Yes, Rabbi, so bet me up him one was see a Danny Diamond Colana and a baby atma, a baby wire pa. The bread woman Jim. Ya, a crab or said you knew her for cra. The same teachers were no Cogalam say no, Dunya Scar, or the Diabo one and Hobran, Tigalam said it yet, Colana Copa. Oh, said you heard my dear Sequoia name Madaruma, Munina Manitia. If a pa man Colani be a chira. That is a woman quando school, no, a person on the school. Hey, idea that hopa, it is a study of Bronica entertainment, dear, a Colabia Ape. A Colabia Pintis, Woman Tonkoso. Now a banquet said, and near maybe I did your grown and nearly be a crowd or a boy. About school, about woman, Colana, and Yajon. Sunset. The thought that as a woman say, open day, business woman once Rafa Kuruma. Once I'm calling school in Yako did the learning. And I know the cost you be say, entertain Colano, my woman so. Woman in this school. Let's meet the Masi. Here, Michinahe, the dear Medesoye, or Kudru for Amanese, Minimia, another part. Ye was a poor Adobewura DHHS. Ye didn't pencil. Ya didn't samaye baking. Ya sunny thing say, money yo. A strawberry map of one and a one pussy. What's up on Ibanono? A trauma any kind for no. A page I hear the shiro. Pusso do not want to be. Cash record zero no. When I want cash record. Adobewura my Nana money yo. Adobewura ko phone na osna always. Ban to the bar of bars. As about team osise fabra ba anum so afano edi. Oda pare pempe as. Subra wona no opebrim. Nana money yo. Opropo siku for chairman Herina. NDC constituency chairman. One sample for Cocoanim, and one side which when I watch each other, ending Amanaya better. Or the market, yeah, mine. You want a guess, say, I was there of railway. Chairman, money, or Cofoc at the chairman and put down Massa. When I was now concerned, so as to approach your man. Chairman of me, or the podcast, and from it, the only a poor of time I was so unfortunate. When I wanted as I was so unfortunate, we won't pass and my sign up. Now, my party, Chairman, money, or this year, my man, I am. What